say near Yeri, and Nagari audition Effie Demono. Yawo Oja, said Jano, or friend is a son, Yabasoy be a sa, Anno. Nano, near the Bayre, you be seen same Bayre, dear so. Na Bayre no, Yabayano to. Na enim kusia na ye dia modeshe na ye yini so yo hene no ye dia kanano ye de bekanano ansa na bribi e woko ese odeshe ni dia eyi watimi adi bayira wo frɛ ni so ode eno ene ye besinsen ni ye dia sigaso ne anua sa bayira no ye mfa nkyene kora enwu ya yonoto fita en kokko na yede aka ohene nano eni nkosua yede aka ohene no an ye be ma nkosua abiesa ansa no ohene no kro wo bedi aduan no na yedika ye beti oto no aka na ano na yedikan obepro wegu ye beti aka na ano na etusu abien obepro wegu yebeti aka na no etusu abiesa obepro wagu na efe enu achi no ne yede oton ama ohenen anaso odehye no na efe wadidi na obetimi adibi ya odi na odi ne nkosua na efe okwan ma anda ho na chese amana ne aka ne yede ate aso Ego ebusia madawroma makura madawroma eyesa na wo abiriwati ya ne ebusia ma wo kasa ne ochamfa bo muso medi chama ocham bu ahene tie mento eye Akuapem Asonahene kusa yesa na abiriwati ya ne ebusia ma emia manimam san wo kasa ne wo se wo hwe mmiri santin ya mo agwa ita ase na wo chingi ni wo hwehwe ya ni wo konya obanima Kissiedu na wo de to nanum na wo ampopo niti na oje won awa awa atu eyi wo de ne twa omen wo ni twa omen mu wo ne ko abum kakra enne ne da wo yi ne kuye si wo yi ne kuye a eya abirwati ya ne nabusunyama ne waka ne se sanya me ya ewo gwam nyina no akora ene no dom egu no ho a wokọ agu ukita won mukase ne me nyina won kokọ ene won abu gwanda so enne akora nye no fama ne merewati egu no ho no won fanya aduan ma akofo ne nenamfo ene dom a ene Amanokrom a wo begu no ho no obi amfa bi kana no na wo wi a na ferubi apagani ma obi akotia na pedi so na birweti ya egbo egwa na sesene ya tamu ya do be kwa agum enne ena wo abirweti ya ene na abusia kashi what do you apio be so kisi upia ho kwa ejan what do you apie o abirweti utinko abusia nya se utinko wodo ka kire no se enne wo ma omusua oh amani bia se wo ye mo anope wa ye dia mo wa aka wa no ene wo do bo hiro okuro umukasi nyamba bia na se enne oh wodo fo mo wodo ba nkyeni na akura do pie oh fa so mo nge
oh hwe omo nkyerɛnkyɛ akɛse nsu bibiara asesa bi aduasa ɛnna onipa bi di kana no nde oh wafi di ɛyɛnkosua wɔka ne sɛ awie ya oh abo tututu otuabia otututu otuabia mese kwa le bia no yɛ hwɛ no ɔno peta wagwara papada wo se enne akara wapua wanya omuda bibiara wo ba bɛyɛ na wo de asomo adɔfo mu a ɛyɛ sikitu asu agware ya ye na fɛdiɛ wo kura won takrabua nde mete no kwa wo so dɔso nti mete won fo magwam ha bebi o wo dɔso wo bebiri o kya me kura me di mu adanse akara gye na na wo de bo hire wo ni wapua yi obenya adɔfo no bebiri ni na mu fa ni dwuma ame gina abusia atam ni ho na mmom na abusia nyina wode kan sɛ enne ɛyɛ ni gida yɛn pɛsɛ bi aduasa obi obani akati ubin bi tuntum kakra fita tu ato yo yɛn pɛ ne sɛ awa ha ɛne de ne yɛde wo bɛkɔ baabi na ayɛ asomdwe me mabai wo hwe won atifi a mba yire entosu ebibia won aso akyɛ mpamkyɛ mfa mesenko ɛyɛ dɔm a yɛ nyina yɛn ahu won aso akyɛ mfa nkɔ wai mo aso akyɛ mfa nkɔ no makra ɛyɛ sa na abusua wɔde kan mu wo so wo so Achama bra wo betia ma abusua wo sɛ yɛ sa na akora kan wo se ade abusua yɛ no aso ne enye nipa nyina na se eba ne sa wonya ne sa no ne de waba benya nti sɛ na abusua asi asonu mu na ne won agye na wa atu ne ɔka ne sɛ abusua injije ni wokoko so no koga no osubuni abusua no mo ne ho ban nkopem tamko dwumadi asi wo gidi adam ago embam cha dwumadi ye Awuku Kissiedu Awuku da banko meso kisi amoya Asonahene ana Awuku Kissiedu ofisi amoya Asonahene ezo hu na wona wo ba friend na mom na mo sese bi aduasa na obeka Asonahene so dia obeka ya mom sabi o ni dimbi a odokwa ye wadi bi o na medo ko medo wo bodi dinga na bodinga dano so na Awuku Kissiedu obarima Awuku Kissiedu Asonahene mani ato Kwangwanze nyame yayo se kwangwanze nyame yayo se jame yaye kwazantia jiswa jame yaye kwazantia jiswa ajiswa yayo kwangwanze na yayo se kwangwanze na yayo se jame yaye kwazantia jiswa jame yaye kwazantia jiswa ajiswa yayo obi amayo ni fabo mi amayo katare shu se obi amayo ni fabo mi amayo katare shu se obi amayo katare shu achiro kete na bujeje shi saberma achiro kete na bujeje shi saberma akwa saberma dia kwata buja yewo sabo kwanaju no kwanaju ya kwabo achiro kete na bujeje shi saberma achiro kete na bujeje shi saberma
Agua. Osaber media kwata. Ofie TV, Akuapem the Gyaase.